Bio adofo a mo hwe ye mama kwaba e de ba sechere East TV so baby agiran yi eye Asante Ascori Ascori road a ufre fijas betwam e de be se ko Ascori ni nkuro enketo anu mu na ekwan no enie na ye hwe sabre yi baby ekwan no ho no de aya a che se ekwan na hyase a ebu edigum enti wei enura ye nso ne toye ene kwan no ebu edigu mu atese wan we yi ade kakrakra se bedidi sa akwakopie mu main road no etu hwa omode ahoma ana omode asawo no mu a omode asawo no akwapema sei enti sabre nyina kwan na hyase ebubu a ebubu wuram ti we enura ana hanum nyina edwiri ya wutiri se ne kwan no nam ha sei ba ni nyina adwiri atese ahyase a enunum ekom a se for now no de enam se yenim de empadifo be ya ebetimi aboa etu hwe hase na ehonum nyina no ayemre ehonum nyina memem ekom so wan hwe ye kura enche bia hon so ebebu agum wo hwe hase nyina adidi awurawura ma nyina paapai eti ba bi omdi dua ya tu nyina na honum nyina paapai a chesa ha nyina abudi agum enti hanum nyina ayemre so hwe hase ha nyina ayemre gradually edi wura ekwanum atse kwanu nyina hyase wawai we advice dey ma contractors om ye kwan se om ye omodin se om betimi ahwe no ma ye ekwan yie enam se nka kwan we enke nu pepe so bi se ketimi yese ne nso enam se kwan mo fa so ye ni nti no ana ma sabre adwiri edi agum no eti ye srempanfo enimi se enche bia sa main road we om besan asan aba ho biem but for now ede ne betimi aye meje di se de this way anya preventive ayibia because a car bia emania ebetimi afirase ababeto amenanum enti we anya preventive mechanism bia wudrin fa dua we ensi ho na nka ncha mesa wo de bo car ho ban because dua we se car kura duru ase ya ebetimi pudua no kura mpo ababeto nchen enu nti ye besre se empanifo enya bibi mfamfam because we die enya ade abeboa ye papa bia ye papa bia ye betimi ade asiase serebe ya because adua we ye ade atoto ase no entibi anya hwe we na akokara mpanifo bi nti wase ye besre engineer a wo sechere yi district ase se omomode so betima bibi di afa ho ne se dade akura na bibi kura ye koba bi a omode betoto ese won ne nsan a ebetimi aboa because ahoma keke we anya ade a obetimi di ama won ne nsan se de kwana ye ehu se ka bi nim na di top speed a ebetimi abu aba shifom enu nti yempa papa bi ne yemfa emfansia se ha sechere East TV efie nsam nkwa ne ma ekoso ewe yempeta be pese muhu enti loro kwan a eda Asante Ascori krom pe loro kwan ni o ana sabira mnu kasai ebugum ye trono ma sha kopem se bewu se obi eka mini aba beto hase ansa na de asem kese aba ansa na ye hu bibi enti saa dua yi ni ahoma ye de ase we kura metima kase ebia obi dumfo bi ena ye we nya assembly ena nya contractor bia enti etwe akopem se saa kwan we nyina bebu agum ti saa dua we de agu ane de enya hwe we yanka bibia emwa ye besere mpanifo ye nta obi ene no obi no kure ene ye kade akyere mo se ye nhwe ne enya hu bibi we aya Ascori kuro dua mu Ascori kuro finfini ana saade we ekoso no enti empa bibi betimi de asi on mo na atimi aboa ha sechere East TV efie nsam nko a story bi ebetofom bia ye bebre mo nyankopon nhira mo fo a mo hwe ye nya amanfo a omo so Ascori kuro dua mu tima aka ye di akwane ba o mani twia opani a wo akwa ba sechere East TV so ya ja na de ekoso yi wo hwe a wo se kwana sase ebugu me ba lord kwanu portfolio so se amanfo doji an kraka betima bom ade a omo de aye road sign mo hu bibi e de na mo ka fa aja ya last week ni na yehu ye ni ebusa se enti afijase mpanimfo afijase Ascori for empanimfo no wo mu hu sa ade ye wo ya na emedi hu abobo ameye gina hunu se kasi akasi a etwe anwea efri yenkurase ye de besin kokumase no eno na ede sa atore nchem eba anase pese ekoso dis atore nchem de tama me kasa atore nchem ni se papa on se wo wachi anamo a obi ton aduane wo honom amafo siesie eniema wo ha enti papa portfolio ni na sa anum so say ya saka abom nanimu a ebekọ honum straight so no anhwe yi a na edi ewuo anasa edi prakese eba enti papa adene de ye ebusa na omo kire se anwe a omo kwotwe free enkura na se honum no ade ba na cars no ka no mu odu ahode na ekura aka no eso che akwan no enu tina ma akwan na memu a asa pia abade side no
enti na obusa ye sana yenso ye ni mu fa ho na wo su se ade omode ato omode yesan we beboa da bi amwa kwan bia so we no kura ba ma driver ni no onu kura hu na ne yembe hye no obi a woni mu kwan so no wo hu se portos wa na odoje no wo hu se danger wa no ma ne yembe hye ne pa be me driver ana mi chika ga kranti ma mi ti mi hunu se woni mu kwai so na so opie ba bi e danger na e di bibi se ya bo a e no che se to bo ase na so hwe kwai so a e da so fanti an se na hu we na ba hwun se o do ja ba ga krab na o su evo no na hu sa danger ya na o light to so a wo ya mba hyew enti e hu pa ene common see friends mo for da de mu ensi esisi ano aha for the meantime dan se wo di sa danger yi ebebu bobom yanko na yanya opani bi nso ha say na onu so observation e wo empatamu say ade e koso lord kwan na sase ebugumu no ye mo bia kwa ba bio ye che obia so papa ye hwe ayi a ade ahomete pa but kakra ye kan se besre mpanimfo e bia na omu hunu ye se omo hunu nso a ene besre mo se omo ententem so na hware so mbeba beboa anesa se ne ye ntwem obi mewu ansa na ye address ye tu ho anamo in fact oye he sa preventive ayi omo ye ya we ntimi nso omo issue no ma ne ye se bibia esi mpofrimu a ye beka so ana yehuye endi babia do no ya obeba hansu nyina anye endi besre mpanifo se ne animu ya omomra na omomfo mani mehwe na anasa ebetumi do yono kese pa aba asukore ya sei ya damasi yo ye besre na na asukore ma hene na subi krobi asante na no adawro ma wudi ene yebebo sanso na MP doctor na you are free ye ana honorable merbo to amafo as say wada so te akwanya so say DC ye besre ne say omomodin say ombe no ba bibi dia fa ho wo de engineer kra wo de suta omehwe na dade bi kra on fancy fence kakra bi wa say because dua we de una porto no so no obi adoji porto no wo say do otwi moto adoji porto ti kamienu ebo nsa ho obi abeso adoji porto no fa say so na ejwiri gumu no enti ye besre so omo nhwe na omunya hu bibi emfa emayen because ohwe dia na ya hanum nyina sase eyi nyina sase eyi awu sign nyina sase eyi hanum nyina nche bi ebebu agum na aba emfimfini wono eti ebesre mpanimfo se omunya hu bibi emfa mayen na eya tetesem because potu esa wo doje abeba fa hanso nyina na sase a edwiriwiri na eba mu no ane ya di dua keke ene dia betoto ase ya enya ade a ebo nti ebesre se ombehwe na omaye hu bibi ede amaye ye ntwen emanipa enwu ansa na omaye hu bibi ye bedamase nyame ya adoma ye besa hia bi bye bye jo adofo mo hwe asante ascore de da so a ewe ya ka kire mo se lord kwan main road na da ascore krodu na asase ebubugum wo ase de na edwomo de na ye na ebugum no sa na ase so de na nso aye aha eye o ben eye ascore o ye aben rural bank na baby a carpenter ni wo no aha se so no mo ye mpabo ani mu wo no no etu hwa aha no mu nyina so adondon a enche bi ebebu agum o hwa ni mu na ha nyina cracks ni nyina ewo mu ebebubu adon de akom enti om di dua na om de atoto an se be ya cars no emfa no mu biem na complaints anya ne se cars akese na etu anwa no ni nyina ka hu bi ana ama ehorom na asase aye mresa na pese bubugu mu no etu ya no nyina ha no nyina krake omdi dua ana ama sign no omdi warning sign so asia first one de abu agum ha no so so hwe yi a ebetwa ya akopem se ebebu agum ansa etu ya se asa nyina dondon max ewo wano anu ni nyina yi ha no de yi pa ahwe ase ha se nyina yi ana ayi ede akopem ba bi adua na omode atoro ho no nyina ye mre etu ya no na crack saa de akopem ho no mo efie nsam nko anti ye nhwe ma wei emungumu wie enti ana mo be na mpadifo tu dia fa ye besre askoreman ani sekire is se ye momoden se kwan na asase ebubugum no ye bedi hu dwuma na ya de bi ahometi ye pa ye nko ye ni opani bi ote se ya on de haya na ye adwuma ne no entwetwe nkomo opani ma akwa baba sekire TV so ye o megem so ufri trans ya che dia na ekoso hu animu asese dia ye na dia na woka o kakra meka ne se yesre askoreman fo se omada omhwe no moyema na de bi anwa ka na ese kwan no enso ni obi o kama ye ntomada omhwe no moyema na ehu eti info na di dua yi etoto ho no
Oh, Yanian, because I can't a bonus and one, and a second, so be American come here. No matter how much I may man. It's much engineer be a mamma share, said Yakwana. David. Timu, a mu and an Rantan and a Mubu Budin, we are not to us about Hobine. I am Lantan one, Yanian. You are the force, a Brantan, Canano, I had what say, Juma. It will end a Juma Mune, any na be a lot of kwan you are said you can also cast a cassian chiano in some warm bow said in a canoe country or musuro and on the Diana to us and yes sir almost fast a bebu agum said you was a one more iron your 80 your best and penny for Murray na Munya Bibi and Fanfan and Famaya cause on it to a mufoni be a chain como. Yo said out of 4 a catch of say a squad money beach chain como efa said ya kwan ya brand table a patch odi. Pato your friend is Sagacious. Okay, Sagacious also shop I say. Now mo said ya na ya na also can find observation is say. The best then say your best MP was actually East. DC or ha and I feel asokore man hene. Say ya omo beye ya mwana akwan omo ba beye mai because then say wo behwe na anwea ka kakrakai ene dam kwan so e ba ya mofla kro munya ba bi nyina ana afie so edu anwumla cement car kese bitimi begina ha edu ana yi no ma na wo hwasa de ekwan yi a emwa ye nti ye besle sa MP owa ha onabu DC eni asokole man no mu nyina on beka bom no ma ye mwa no ma ye bibi afa ekwan ho amai ensu ototo ama ekwan na ye mmele dodo nti eslam so mote yanka we ye special P a ye de to omanim omonya ye mwa no omo hu ye mobona omo ma ye kwan mai ye from Sagacious asante asokole na mewo nti MP ni DC eni o man hin owa ha ya de slede asokole man ye so de to omanim Secretary TV efie mu nsem nkwan ye bom abaso ye pa nyame islam Nyankopon so shanti mu kwan wase so mu di nua na ifo di nua igu ho mu ana ye wo ha ya se be ya akola bia meja na toro nchen bia nsi nti ya na ya fa to ya so a ye di nua igu wo se be ya asem bia nsi nti ya na ye sa adwuma no aja wo hwa se de car si ba che car kase bia no ntimi mo nsan ho dabi okata tie se car kase bi ba ji se gina na traffic kase pa ekoso ansa na we ni ko a foforo so efiri ba bi de se ya na ada ne traffic light wo ha ye directly nti esra omo kan bi wo mu se omo nya yamwa na omo meboa ye se be ya e de asumdue beba ye ntwen se e de accident kase bi beba ansa na ya ba be se de wo hwede ye si so nyan kwan so ye nu e boni mo eni atitiriw ye mpese bi besi wasko ye nti esra omo kan bi wo mu no omo hu yamwa na omo meboa ye wa hwe so a stores on chen na te kwan ya na ya ketwa ya da ne one way ahanum ye busy pa wo ba Asante Asokore a eba station ha no aha ye busy pa nti edu anwumle se a eni pa etwam cars ba nti so ama meboa ya ama kwan ma ye kete ekwan tum se da almost be 60-70 years nti omo mehwe no omo boy because I'm sure na accident bi si a e do how kese pa na meboa nti se si a bibi nyansi ye no mada roma omo nya bibi e wo ho emfama ye na mudi enua we de muji se beboa so fa engineer bi amehwe engineer bi anya ma ntini ye de ade kokwa abobọ ho no se be ya obi ba no ofura chire ba no ohu danger obo se bi ya bibi koso a enye ade pant obesulo na akwaka enu ni the only means a ye lay person ye betima ye de abo ntini ye so ye bibi se bet so far the engineer bi ema ho. Okay, you better masima mo yese che isi be fie nsem nko a ye be pie mu Asante Asokore ekwan a sabre eya ginse mu main road da Asokore krodua mu ekwan na hyase ese ya ebugum ama yese omo fa ekwan no halfway emrante kwa na di enua na atoto no ye kwa first one wo market wo no ndi abukura efa na bu ana we aka we yom di nua atoto nti e be sere engineers no mo mra na mo miss bia mbati ba enua we kra de emoa because edura na dwa reflector bia enua de onim ni betu di ka ba be wura ono mo abebu agum amna ko wura store mu na akwakokum nipa eti ebe sempany for so munya hu bibi information che CV efie nsam nko a like and follow page no Facebook ni YouTube na de be si won pata ba bia be mama so ate yankopon hyiram ya da mas
sɛ wopɛ nsɛm ahodoɔ atie a ɛfa Sɛkyerɛ East ɛyɛ Sɛkyerɛ pie mansini mu paa deɛ a ɛne ɛhwɛ Sɛkyerɛ East TV ɛwɔ YouTube ɛne Facebook sɛ ɛyɛ amanyɔsɛm sɛ ɛyɛ sikasɛm sɛ ɛyɛ amammerɛ economic issues anaasɛ ɛyɛ nsɛm a ɛsisi ɛyɛ social news a ne nyinaa no hwɛ Sɛkyerɛ East TV ɛwɔ YouTube ɛne Facebook ɔde nsɛm ahodoɔ nyinaa ɛbɛbrɛ wo wɔ sɛ woama nɔne sɛ wɔ Ghana baabi a wɔ biara Sɛkyerɛ East nsɛm nyinaa no wɔde bɛda wo Sɛkyerɛ East TV papapaa efie nsɛm nko a